at Timpoku market. Dano ye ko dina Timpoku market ho ye say to boot market. E ho nya Timpoku market yo ti aduru papa market. Amafo ye wado ha party so one park ka jack jai. Ye utumu so ma mu kwan so mu kotu meters ya o me ya de papa. Ni nyina so ma o. Be ma ba ko pe ele mehunu wo ha. Wa ye wade o to wade. Utumu se bre na ni abre. Ne kokwa utumu se bibia de na kwam kama. Ye ni omo bedi nkomo dwadifu a wa ha. Ena ye ni omo ba bedi nkomo. Wo mo bre na omo ede aduane ede akọ omo abusuafo ano. Wo ma anya ne saa so a enye yie. Ma me frost. Mpacho me the sister ya. Ana jolly. Yo, ene jolly eno e brododi wo ho. Mpacho you. Anti jolly. Ma. Ya mbisa se ya ba eye sojaman pesua so. O how ba pa ne wa ha? Oh, ye ha de. O how kese bia sa nhye da ni ha. Fi se adwuma wa ha. E ma ne ye nya adwuma ye nya ade ton. Na emom ne bebe e ton ade no. Ahesha. Etinka na ya adom no obia mu kwa akiri kakra ma yen ya. Na nka yen so ye hanom no space aba ha. Ye ko senchen. Na eho no mo nto ade e ma yen. Ye bo kapa. Enso no eho space ni wo ho. Enti ne ho ha yen ba ade to na na ni wo bata ha de wo to ade ma yen so ye ho kire ye ha sha se ne ayi nkwala ne bebre so abeka yen ho so obi wie school no nya adwuma nye ne ade ton wo ha se ma de ye adwuma ne de adwadie no so ka ho to obeba ne ye ne na ton ade so no a ha sha obi pe baabi de ne ne ma sikura onya baabi nti ye ho kire enti ye de ye sre na na so wo momodian na nka wo me feel ye chi ne ma yen no mo mie market ne mo ma yen na yen so ye nya baabi nton ade. Na mompote mo baby amote no ensuo sem ahunidie sem etsen. Oh yeah, aha de private public toilet wa ha nkofo bebre nso wo toilet wo mu fie ena nsuo nso de fra wi da ye ya pipe nso wa ha wo fa chi ha ikura nso sane kwa ase wa nsuo to ye nsuo bi wo ha imasu eno nsuo wo mu bebre nti ha de nsuo sem pa de ye ni problem sa edwa no ha sha se ya dosu eti kwa ya che ye muni ebinom beba ochina wo ba na echina ene wo ton wi echina wo magi se we nti se ya de anka aha so a nka ye nyina nka obia betimi abatan bia opese oba me da se je se ha no wo mu run shift ma me ne ebi eni nkomo adwadifo ya na ene omo di nkomo ne ade na bread no ye nne me chichire na wa ye nne ma koton nti we ye ton sen ba ko 5 cedi ba ko 5 se ne ye 10 cedi yes efo efo de efo na ye to de ye to o how ben ne wa ha ye ha de me pa cho ne metimi aka kakra ne se ye nhye de ni problem because ha ye dwaman so enti so so nyo ni hafo na wo be sore nko ade a wo be didi wo be hwe oma na emom ye market ha na esua ye problem ye market ha sua mo na school for na ebinum wie omo ntimi nto aso no omo nso omo ba ha ebinum fi achichichi ba ye ha ebe ton ade but san ye ha na esua ni ntini ya che ye mu mienu obi ba na ade ochina ebi o abeba na oni oma ensa enso achina nya o market nti wuntimi mma ade udi si wo 3 days na ebi sei eno ni ye problem kanye sa ade a ka ha de na ha de me minim se bia e bus stop na mum friend market me ntiase o ha ya market ha na ye ton ade nti ha ya market atimpoku market na ne ha say ka bia be gina to ade a ha na ye bus stop e say ejina na to ade ma ye yansa na o makọ enti wase a na se nka e bia SCC ana VIP kokumase no na rest stop wo ma gina na se di dwa wo ho to ade aduane ne ade adwonso ne ade a enti ase bibi saa na wo pa kire ana yes embesi ye wo bat house we ye chi ha a o mko dwonso na obekọ private na okọ owia na obeto na wato na pa o mko ye be da se ye ne ma na neguso edi nkomo ya ye bi se o mo se nyanyem bia how ben e na wo ha se ye ni ade a ye ne ye ma me ba ko entwetwe nkomo ma me akwa aba ye frost ipa cho me de ye kwa ye se ha ye dwom me hu banche me hu nyadoa me hu je ne ye friend dwom na ye edwom ne de se de wa wo no wo ba ha no se bibia opa bia ye ton we vi wa ha abolo brodo bibia enya te se efa se edwa so ye ton banche ne a de mom ye ne me ya na ya ne market enti bibia wo twam akwa water region de bibia wo pese wo to bia ada bolo ana se brodo ana se bibia e wa ha
no fufuo nyina obi aduru ha na se opese otidi nso a ye wonuane wa ha ene ne ma wa opese wotoko wugina na wudidi wi a na wato bibi a na fe wato wa kontu na se dia mu che sika wa kwan ho no ehu o yesra ban se wo moa yen na ebi nso wo a wo wie school no mo nya dwuma nya no ebi nso entimi mfiri mu na mo nko na yenso a ya brabre na nso yenso nya dwuma nya na yenso yefiri mu na ye ho nto yen nya bi emoa ye ma nso wa che na dwen ye ne eye wo mo edi dwa e wa ha e na edi nkomo watu emika koka ho ama ate ahwepe ipa che you ye te hwe pa ye timi bo fom ye bele pa wa ha nti ye pa mo chew wo me ya ha ye ma na metwi mu ma ye e ma ye wa ha ye bele nti mesisi ha ma ye me ye adwuma papa ni ye nye na amerika ne ya bele pa ye hwe obi timi pra na de ha awai ka timi fe bi no mu na so ka timi bo bi no mu nti ye pa ye sra ban se adwuma ni kuro mu ha amerika adwuma de ma ye ntumi nye wo me ye adwuma papa ni ntumi ye na yen so yen fan tumi hwe ye ma enti yesre no otu aba member of parliament o ha no your friend say member of MP o ha o de say ipa cho o say am ya no na ye sisi a dis ne nyae ya pa o say am ya ene nyae ampem da ako o ne nya sisi ampem da ako na wo so ya ma wu nim no hu na che wo ho ipa cho you say me hu na che o waso onim o member of parliament ampem da ako ma me no waso o hu wa che onim o unim no yenim why na anim no ye first ye de ne anim du da akwa ye nim se du da akwa na wini so ye call council o mo se ampem da akwa na wini aso wini o wini ye hu no ha da ye hu no ha da o mo nya hye ma ye ko mirika ye tehwe ye ble ye honam nyina ye yawo tie sra ban se pancha wada o mo aye kaka ne ntim fa bi hwe ye ma ye ne ye ntimi anko school no on so mo aye bi kakra na ye ble de ye ble papa obi e ka se ye mre bi o yo otrofo o MP your friend say Pacho ampim da ko. unim no E pacho onwini hu ne wa hada. na ngome ole Oh, se ne peso aso no wo ntinya me ada roma ko aba power yi de. O mu kura anka wo afutu obi oni e ba be kasa na bibi etisa. Vise adwuma ye no ana ewo krom ha e ma ye de hwe e ma ne ade. Se kura na nada roma na free education aba ye ko ma hen ha ye kakra. Enti no na baboa ye nso a ye ma na ye wa ha na ye pe se ba bi ye to ade no se bi o mbetwe akwa akire ne mu aban na kais ni nyina etumi apake du mre bi a occasion bi kura kais ne ntumi nkwa ha wo mu dura na wo mu nyina atwam kɔ enti aha ne ban na se kan ne etumi pake ne yenya ba bi ne ye to na ade ne nso yenya bi hwe ye ma eye first ne ye wo problems se the school fees kura na ye tu admission fee no se na another roma ensesan aba ama fa ahodie ne ogie aba Ghana ye woje dadaada ena sesa ye Ghana asesa bra no bia no Ghana sesa o he se de o man panyini me ba me abro so de kwan dem o man panyini dada eyi nkroma nsakra ye bae o man panyini dada akufo me minim no nsakra ye bae o man panyini dada merese wo ho nsakra ye bae mahama bae atimpoku adome bread yaye enti Ghana sakraye no kwa na ekwo nanim na emo free SHS ye eye ama ya ho ho atoye ebi se ebi a oba ekɔ school admission want to akra 11 million o kwa kotua na se free a uni how we say me mabubo so mienu me tua ha am gina fa akɔ ba be se an na tua be se 25 million se na another room say sika metumi de atoa no so enti education ne de fa ahode ndi yenya me da se wa kire na dwene ye to aso me ye wo eye my constituency so jaman pesua so ne we edwadifo no ena ni bi edi nkomo mo kire mo hawo ne ade a wo hwe kwan se wo mbetimi aboa ne atenetere ne ma ye to aso ne ama wo hwe se de ne ma esi eko ne de kawa de dwumade ne de besie ye bo ma mpanyini ma na buman ne ye beboa na kwan be so ye be wura Ghana ne ntwero ne ntwero ada so de ye kwaso nyina ye yie pie no ma mpanyini hunu no watumi ahu bebi ode befa na atumi aboa members of parliament ye to aba ye hwe kwan sabato a beto no mbetimi akọ parliament a wo me ye ne wie a mbetimi alobi ma ne matumi aba ye mpesua so na so ye ho ahale ye no nti ena bedwam dwumade ye si monten so a ni mudi nkoba no nti na nkoba kwaso o man mu ya kire adwen wie na ye de besi wo mpota mu minim de ye wo ho ye pebra ye beba ho ne ye ne mo aba bedi nkoba na ya makramo